Time wei na Kɔtɔ supporters play role papapapapapa. Nti Kɔtɔ supporters a ɛwɔ Tarkwa ɛne me to bi koraa, mekɔ school a, na ɔmo aba abɛ ɔmo aba school hɔ nom ne yɛdi nkɔmɔ. Then na saa time so train yɛde kɔ, apart from private car no, na yɛ train a Akoma FM. Ɛta kɔ ayi Tarkwa paa. Nti yɛyɛ nhyehyɛ ho sɛ midnight train, 12 o'clock, mede bɛba Kumase. Wodwane anaasɛ wo Medwane. Wodwane nti wodwane akɔfo train ɛde adwane aba Kumase? De adwane aba Kumase. Nti mede me nneɛma, supporters bi baeɛ na mede me nneɛma maa wɔ mu. Kɔtɔkɔ supporters ni? Ae, a ɔmo de kɔ. Ɛna mete hɔ nom ara sɛ nka me papa no bɛda. Asɛm a meka ne ma te korɔ ɔmo. Meyɛ sure paa wowie a mɛbisa wo sɛ papa a wokɔɛ wagye watom sei na wode hyɛ n'ani sɛ wodwane akɔ agya no. Mr. Too much, very noble man. I tell you. Sɛ bɛyɛ no ɔbɛda no wanya kwan. Ɛhɛn. Afei mehu sɛ wakɔ akɔda na abɔ bɛyɛ 10. Adeɛ no so gye sɛ 12 o'clock. Nti no metwɛn a mehu yɛn sɛ waba na waba bɛhwɛ hwehwɛ mu na wayɛ sei a na ɔkɔ out. Papa yi, ɛhe na ɔkɔ? Within bɛyɛ Na wate 30 biribi anaa? Saa. Within bɛyɛ 30 minutes no, then na waba. Ɔba no na ɔde me nneɛma ɛba. Nneɛma no a supporters na abɛgye ɛde kɔ kɔɛ na ɔde aba. Ɔba Poku, mehu sɛ Akoma ɛyɛ FM. ayifoɔ bi afa wo nneɛma Akorɔmfoɔ. wei de. Nkurɔfoɔ fa ɔne. Wakye akorɔmfoɔ. Wotumi sere ayɛ. Ɔde si hɔ na ɔsan akɔhyɛ dɛm. Afei deɛ ne ma bɛma bu koraa. Wobɛyɛ dɛn na Ɛna wakɔ? bɛma bu, but second Kɔtɔkɔ attempt nso hia by wo. Aye, second attempt by ɛne deɛ mamfa nneɛma, megya me nneɛma nyinaa hɔ. Ɛno wokɔ ne sɛn? Sɛ saa time obiara da no, ɛna me sneak out. Menante saa bepɔ no, yɛwɔ road bi wɔ hɔnom a ɛnyɛ main street no. Aha, ɛyɛ Akoma bypass bi. FM. Na mede saneɛ saa. Na wobɛfo train? Na mebɛforo train. Wobɛdu Kumase, papa no kwan bɛn na afa so ne ne kasa? Wotumi ne ne kasa bio? Mantimi ne no ankasa biom.